Ene mbonji e wonte mu ha de. Jise wa ponji ni ha omla ni afa no. Isa. Mbonji wi a. E na se kwa ro mtwetwe omuti. No ma sesa wo mu. Fosi de medin kaka ni yokosuara etietie enkofo no asem efa ewudisema ekoso wo ekuru kasoa na wo hye minsa nifa so heya ye nuabe ma Mr. Mohammed na ye ni no ba bechichi nkomo Mr. Mohammed pacha mecha wo mejeso okay pacha wo hye ni ma ekoso ya die na wo kafa ho yo mo se ndeti makani na se this in aboy mpinfo na boya na anyasa se bebi agana elisu ko kebde a enyize sikantem na manfo nya nkolan keten no manfo eni briska onu na haya ndani mitifie na miyare ana mafra mise o ma de se ya kuma kulabi na onipa na bakachi amka no to zongo na minisa mi sister ba o sister ni bani na makumi to bakachi amwa bachami baswami na kasachani a chire na mi nemu afram sa ya tese ya ku sister ba sister be o sister man na mi frère fie na so denesi no so dia mitiam sa na ba ya mi bisaya nada ya mimi kwa mimi ya hiyo nka dia kan yo itu mi say asem na akoso no aboya brand new pusa ya dia ya ye se wache mo ba awo no abosomi nkunu emu ntosu ti ani emu fie nyina ma obanyi di efie du abro ne kasam ye kan 10 years na to renchem say etimi ato abofra no ye bekoso ani ye nua be ma akasa ye brade akasa afa enia ekoso ni niema ekoso wo kasoa Bibra mecha wo. Yo me just. Mpacho bebo din kakra amayin. Friend Ibrahim. Yo bra Ibrahim. Mpacho se ne ye bra edin kanka ye no. Die na wo ka edifa ni akoso ye ho. My sister dey buy the say obi a ni nature. But me main point problem na me wo one sa television so programs na mo yes ka do Illuminati hwan. Eni na ekọ nkwala na adwum na mo yesi. They say I'm paying for no sorry Gina. And you might be over more coin say a year send a coin the horse so we are there send okay. Great television like 8:30 that way. We say Sekebro, we in the park. Na we bet me can say omuku. But if you bet me view picture who say omudi nipa skeleton. Idia to say kuma skeleton pe na o. Ebia na ya ponchi. Ponchi we say hu aponchi te obo say we aponchi ti we nipati. And ti sa nyoma nyina peni 40 hu. Wa say sa di nyina won cancel sa nyoma na yenye yo. Enya sa dey by the also under it. We a man 100 million and 50 wait me akai. Ba hwe dey awaye. Akola no well educated go school. Ba say akola ndachi o ma say that you. I say sometimes we do o no say peni for some sorry Gina sa nyoma akola hu sa television so accounting in fact do I would say Muslim bibi o ye send yakopon ahihye bibi ato yakopon de wa ahihye bibi obi an kwa na professor but e do tell me say you hwe ni mo yi the kana me was say the for no so no boy say no man yes I said and yes and yo ye dasi ye brand na osusu se bianka abayen fa police for anase instead of police nko fa soldiers for mum ne embrambe guide ekro kaswa na kaswa sende si no me ntimi nka se kaswa kwa because wa obeti say Kumasi Ashama Nima ya shutu obi ekun obi ni na secret say ye tight enu nye kaswa kwa they say abema ne linda ho na one boy for security reasons and so say obi no hwe most like ya megina so amekasa ya dia ye kwala ye view what television so ya dia account pa ti san nyoma amudi chira ma for television say o hwe no mo cancel class san nyoma na kwala no mutumi ye de mo focus on my mind or education so it's my boy
yo ye bra ye das nansa na ye di betwa to okra no die futo na awodi ma ene young guys ne girls aba omo ni disikeche omo person mo do mo nsa be ye ejuma na die futo na awodi ma omo no eye ni bre na say Yakufon kasa kai ewo Quran e mo ka Bible esin insana enye ejuma na ede ti say ubo body o hwe traffic abo se bi moto tofi pure water the end of the day obenya ni de to abia obetim dia solving no problem bi mo school sana o make akeke mo hwe school ba wo se obi ti range over mo so pese we ni ejuma e dole be ko inside way you decide no say said enye kwa papa betimati ni pa hon kwa se no mai ni say edu mo say edu ko praise de eba o mo so no echende yehu ne na mo nti anu nyina no say bi antu no boase na se kitwa bi na wo ye kakaka na wo fa mpa wo ta echi kidi say betimi abo chen say ye penitente say ni pese mi to wo pese wo dey say we ejuma na system me bo eti elu so hwa akojo so ka ho obi pese akojo kan ni pa pese won nya shanja ba na we ni ejuma ye yo le be small baby en say won eti elu sa no ina ni say Ghana fo ni he ejuma ye ejuma but quick man said in the and age FC 19 and I say 16 years I'm go side way your mom is gonna say no me only is gonna be this in fact the said the enjoy sign no na ye me ye say be you gidi say na ko pon beto so by push na intete me dey busa hwe me ma me fa more time sisi a woni na ma hwe posters. What a shock. 25 years. No one my 85 years old that so tears you did or no. Why? Me say yes na do as something for number kwa sana isu abesho. But because of bad minded in quick money. The conscious go yan kwala no pay omu de kwai. Se se be omu mind papa o. It's all counting it. In fact, you can say be ka dey say nti ende en fanasa. They can say Yakufon mo bi abetare. I say you. But send a bit na prevent next time this ANC. And they say ye to graduation. I'm paying for so mboy na enti. Na ye ma me no mo so ma time mo no jano mo bia ma na ni ko no kwa so. Wo aponcha na sa akokokra na se bia say we make sure say yakora akoko e pie no. Enyo no bia kwachi akoko. Na so ayi tete wa hwe say asemisi. Great. It's a bit in my boy. Sister. Yo, yedasi bebre, yebra wo futwa, odi ama emabunu, eni yaban, minimi se aban so ehye, na obetu eho anamo. Adofo, too much GH, yeni edi, ensembi se de ebremo, na koswa leguso de eshemi, mi guso busa ekrofo ano asem, na jimre, na yenko busa. Adofo se ne midin kan se yakoswa busa adofo, eni wona won juma fa, enyema ekoso ewo oman kaswa. This is the free year, Michao. Na say mu yeti ti say mu ku jakra na ehun bi wo mu esan say akromfo ejia mu na ede na woka fa ensem ya ekoso yi ensem ya ekoso wontemo ha de ya no ode wontemo ha ze ha no bambo bia ni ha ene emponchi wontemo ha de se wa ponchi ni ha omla ni afa no isa emponchi wi a na say kwa ro mtwetwe omuti no masesa wo mu Bre bi die bro tete o mbefa o bi enyi enta mo ade kro no die obi wo ha wo fie kra woni wa na bebu ani wo mpoma na nse obi bi sese bi wo ha na mpoma wo 4 o'clock time o ma betwa e de ade afa ho ayi ni phone eni ni sika ye nya akwadun aka sa me kra me de wo matwa minim me de ahe nkwala se nkwala na aye wo mpon e betwa ne sesi ye ti se police station bi ben ye ha de o mbe so se wo ya ye de ndeko enso ye ni bambo bia wo ha se ememu na aba no so ememu say die si wontemo ha na nyina ya ama ya bo nyanya ye ntimi nya hwe ya so le kwa program me kwa me yem hye me ana mesan ko fi se me gya nkwala wo fi nim de be si echi hwe wo ba tan wo ba nyima bo so me nkunu na ba wo ba na wo ni akola ti fi within short time na obi etimi afla akola no asem de eji ama ye ntemo ha de ati nyina hwe ye tibi de mfa ye ni enhu bi sei ti asem ne de ano odi nti hia bambo
bambo de hia bi won temo ha pa fi se de asie de bi e beti se kaaso ba ye ntemo ha no de kro no de ebi wo ha pa wono akoko mponche de wo de ni ebu ani ne se won temo ha ti esla aban o meboa yen atia kaka ko ne hia aban moa sa police fo no ba ntemo ha no a mekwa yan kam se volunteer o moti ye se volunteer de eye ekuro no wo fo na gigi sika ba to msi na obi antwe na volunteer no eja ye nti sa aban ma bambo ba ye ntem ha omusu be shiru kakra na ye. Okay, na metie na ke say police for around pa ba metie wo kasa ye ma na say police for no kwa no omu ni atia ha say and omu wo kromo hu atia ha de me hu say police ni bi wa ha de police ni bi ni ha say bi na bibi na asie ne yakofre police ya na sa me hu say police ni wo ha. Okay, ebi suso kasa ye mu no chese awofo no ebi mu hyeda nti o mani enhye omoma nti na ama zakasaka na se emmebu no a esiso ebi mu ade omo ho ahye kro no bom de na wo kofa asem yi so asem de me ebi na me sister kan ye no oba tan bie ni ho be pese ne ba ebe ye sa de na enye ne nkola na kasa o mu sue free wo ma ankrofo bi nchen ema o se first no ye ti so buwe wadi schedule we are say nim ba bi esikaduro no fire onhu ba bi obaje but na se obi TV so a obi hu ba bi esikaduro wo se uko YouTube Facebook obi hu ba bi esikaduro wo eti sa de no betimi pa twade a wo sa aban bra sa de no se Facebook ne TV so a ombe nan so me wo ha phone number we are be fro be to me wo ha se sa de ni ho aba mu a 14 years 15 years onhu se me ko ha ko diskaduro nto so say ye ban ni sane man bi sa de na ebetimi aboa efu se aba mu a 17 years se panyi bi was going to go busan se ko diskaduro na he na age nti fa me ko but se no he Facebook o be hu be se ha me ko diskaduro wo ho be hu se me fre konfo mi nya nipa we ko be se nti se sa de ni firi ho man ya ni fi se no so be boa yo yeda se na ede futuo na wo ede ma emebunu a esisu a omoni disikecho mo peso mo de mo nsedu anyame ehira so ama mo de beye adwuma de futuo na wo ede ma wo futuo an be mo wan se emebunu no bia mre ne ho ase na wonye adwuma se wo ye adwuma a ubenya obi wa obebra mesi wudi akira ubetimi anya de obedie ene ukoye mesi work ya level obenya 70 or 60 ubetimi adi so obi nya ni sika ni kwansa omo ani bere woni ba bi ani pere nya ni sika firiye enti ni kwansa omo ani bere enti mebulu mi de ense omo mre omo hu no omo nya adwuma so obra wo na ya adwuma de bi na market one time obetwi enu anwumre na sika awanya no wa okotena adwum kura ton ade no wonya bebre mi se bra bi wo me wo market wo bra bi ba wotena se no wo sisi ni sika am say be kwa mbeta me nya se sika no 2 cedi 1 cedi 2 cedi enu anwumre na sika awanya no ti se wo so fa sa wanta na nya wo bre na wusu na wudia eno ne ye sika do oji kwa wuni na ayin wawu enti wo mumre se wo bre na wusam mfifire ni a nyame be hirawo ehu sa akola wasisu a wo bre no be pejawo yankopon peja na yesene sa sikaduro sam no le se oba tan mama ne nsunu wure mfida me ba wo yare no wu ye nso de be sinne ni wure mfida ne nti sa akola wo tim ne maame nchen wakune ke ya asamne de asef me ha adwen finantia no omu mre omu mojani no bre urade so be wusa wo asisu na wo bre no nyame wo be peja wo aka mi shimeti nya yo yes sister nyame ensha bebre yes ni sister e kan ye no mumbre mo mojani na munye den na mo enye adwuma na munye mum de mo nsa ye adwuma mo nsedu no wotimi de ye biba nyankopon so be hwe so ye de e de eham adofo enso wa ye gusua etietie enkofo enu mo semfa kroka so ani wudisem a ekoso adofo ye gusua enimo di enketa ho fa eniema ekoso kaswa obetie yesi obi afọ obi ba kokunu obetie yesi akronfo akwa obi eniema wotika mukra yetimi ehim o phone na mini mama ya enima Abigail ba betwetwe nkomo afa ekro kaswa eniema ekoso ni seni musi hu ekro no efa mama ya pacho boko die enyumere de eboko mama ya kaswa die niema be na ekoso okrom ha nse ya ama ehu abom ekuremu de ye ba mu first pan ni ba almost 16 years number tina ko ni ba na ha nya ye wura but na ha ntisa
na sisi ekuro nso enyi a na enipa foforɔ yɛ de ɛbɛ sisi yɛtia no ehu aka yɛn abatan yɛ wɔ ekuro mu die ehu aka yɛn kyɛ sɛ yɛn mu akɔ sukuu a na obemedu fi ane kyɛ sɛ ato wɔ adwendwen yɛn nso a yɛn nso ewu mu yɛkɔ akyi a na ato yɛ adwendwen ɛkyɛ sɛ nneɛma bɔne yɛtumi to anytime awia ɛna nyankofo amanfrafrafo a yɛbɛfrɛfrɛ mu ɛgya yɛntumi mmɔdi nanso sankɔfoɔ no satam na bi ne yɛti ha yɛ asomdwe ɛna bi bɛdura no yɛntumi ntina kuro bi ayi mu nam wo yam hyehyɛ ɛnɛ sɛ mekɔ ati ma adwe saa wokɔhyia no anhyia no kwanpa so a ɔmfa ho nkyɛ nti sisi ano dɛn na yɛpɛ sɛ aban mɛboa yɛ ɛwɔ kuro yi mu kyerɛ sɛ wɔmpɛ bambɔ bi mmerɛ yɛ awia nyinaa wobɛkɔ bɛba wo nneɔma a yɛwia ɛnɛ ne 3 days kora yɛpie bi so a wɔgyina nipa ne de wɔbu ne da na yɛkɔɛ na yɛbisa ne sɛ ɛdeɛ nti na ama wei a wɔsɛ ne sisa ɔbrɛ yɛka sɛ wɔma ɔmo sisa ayi bi ɔmo bi na ɛhyɛ nipa ne de ɛsɛ ne bɛsisa ne bi ɛna wɔsɛ ne dan no mu ne wura ne kora ni hɔ wɔtu kwan nfa ne yɛfrɛ ne wura dadeɛ no na kyerɛ sɛ wohyɛ a wɔtetɛ ne wura no ama ne kɔ ansa na ɔtumi ebora dɛm akɔwia wahu nipa ne ni hɔ ɔtu kwa bɛyɛ sɛ bosom ne ba wo nti wɔhwɛ no nti yɛpɔmɔ kyɛwa yɛsrɛ sɛ mo abɛdu ha adie momma mo ani mmra yɛ ha yɛni bambɔ sɛ wosɔre amakyi na wokɔ kurom a osika ne yɛagye mampakyɛ omi nkyɛwa no sɛ nka mehunu yɛ nim sɛ polisifoɔ wɔ arada ka ɔmo bokuro no ho ban na wosusu sɛ ɔmo nyɛ dwuma biara yɛne yɛma yɛkuro yi deɛ yɛni buafo bi anasɛ wɔn bɛba asadeɛ ne yɛne ka soa kurom ne nneɔma ne agye deɛ madan yi ba yɛ mu yi na agya ɔmo bɛ aha nkakra nti na agya aha yɛye kakra yɛfi sɛ dan yi kɔ yɛyi deɛ wosu lockdown asɛm na okay no twɛ mu wie yɛ a yɛbie sisi yɛni ahotɔ kuro yi mu koraa yɛma bi kɔ sukuu akyi yɛbɛfi yɛkɔ sukuu amanfo sɛ wɔn kɔ mɛdi yɛ a makoma ntɔ yɛni sukuu wɔ ha yɛni bi biara wɔ ha nti amoa sisi ano asɛm wɔ yɛ aba ɛmmoa yi mpo ne obiara kyɛ sɛ obi osuro tu kwan a wosuro na yɛde agya wo ba wɔ hɔ na yɛsrɛ wɔ mo mmra na mo de ɔmo ɛyɛ bia kurom deɛ mo piepie mu ɔyi sɛ ya wobɛnya wɔ mo a obi wɔ hɔ a ɔnni so ban ne ɔwu so wokɔbie wano nti mama wosusu sɛ deɛ na aban ɛnyɛ mfa nneɛma a ɛkɔ so aka so yi ho yɛpɛ police station wɔ ha yɛni school ɛwɔ ha yɛnyanya yɛho so a yɛtumi de yɛbakɔ nti bɔ saa nti ebrɔfo mu ɛbɛ a mema nkɔ mu die mama ɛyɛ ara yɛfa no saa woyɛ adeɛ paa wobɔ ho mmɔden nti agya wode saa school ba yɛ ha yɛni hospital wɔ ha ne nyinaa de sɛ yɛtumi ka kɔ amanfoɔ anaasɛ yɛkɔ kasoa nkyɛ sɛ akoro ha nom sei no ɛyɛ adam nana aha yɛ Coca-Cola atea okay saa aha ne saa ne yɛfrɛ no nti aha lamtam esi deɛ sɛ ne wɔ dɔlbato bia mu a aha yɛ atea Coca-Cola ti yɛpɔmɔ kyɛw mummoa yɛ na sisia deɛ yɛni ahotɔ nsuo kyɛ sɛ yɛni ahotɔ ɛpɔmɔ kyɛw yɛtiti yɛmma wodi mfie dodoɔ bɛwo ba atete na dapɔ obi aba sɛ one day na nti wosusu sɛ aban ma polisifoɔ bebree ɛma kɔ saa ne yɛhwehwɛ ɔmo mmra ekuro yi mu na ɔmo ni akɔniaba ɛbɛma nneɛma bi kɔ so a ɔmo so bɛhu wɔn ne saafoɔ ɔmo kitikiti aba na de ewia ketekete wɔn na obi wa no mpɛgye yɛpam kyɛw adeɛ yɛ hia yɛ ma polisifo mmra atea ha yɛmmra atea ha ne yɛnya ha kɔ akyi sɛ polisi kɔ akyiri nti wɔde ɛyɛ yo mama ya yɛda ase paa na efutuo bɛn so na awɔ ɛde ansa na yɛbɛkɔ mama Abigail ɛso no efutuo bɛn na awɔ ɛde ma ɛmɛbunu a ɛnɛ ɔmo sisi ɔmo deɛ ɔmo ni briska gidigidi no ɛde efutuo na awɔ ɛde ma wɔn efutuo a mi wɔ de ma ɔmo ne si sɛ ɔbaa tɛ biara no wokuta ɔbaa
Ubeshe una ukuta oba. Ubani kwa nyuma bi mu na nya. Wo ba ta no bi. Nti yesa wo ye den, utia oba. Se wantia na enkane no. Se ye no mu ye boni a me bra pani ye boni a. Me ma police for the change because. Onu a no wo. Eno ma me na ni edi no pa. No ukuta me man so kwa. Mma me ni pe. Nso otiti wo mu se. Nti onu bisa ne ma me say ma me force my chuk mama ya chuk next time we be so for me plan and society one year the 1 year san nyamla sam ni bio nti ye make a kire ne mabu aban say for won say adwuma ni ye bibidi say sika yi wo kodia endi na nsatim sisi wo utu awo ye utu ani ye in palanketin ketin fa Obituary, what a shock. Can be back so bro for ye Wahu, and you may have also honey. It is some of them Brumiani kuta mema. Yes, you need them. Yes, you see to take of ram. And while you do listen to you riding that. If you make me both them and leave you down with your yes, on one tell me money sniper who in the party, not a bit less. Intimacy, and he said, San Palano almost sister, your promotion if it's TV so. Be to say ya no ma ko fan ko fo ya be gina ho ina me malam we enu so sem fa enu so asem fo ya pom tun ka bi enu me bi wo wa ye yin to abantisa. Okay, to so senka be yan kasa TV stations na omo mama lamfo akonya wo TV so omo cheche sane mo nyanka omo yenchem na yenchem firo se de be ya yen zan ko fo no ehun se enkwala ni bo wa wodi enkwala aba obi ye sharp practice wo ye wadi se wada ye ko sunya che ni wonto ni wo nti yesramu zanyo manu so emra fom kakra emma ye ni awofo no amma se wo hu kra wonim den wonim hwe akra wo ye stop wo hwe fi baby wo dia ko shebe nti ni so afutu kakra ni wodi man na maburu ni se omfo omo sedu enfenye djuma wo mu jasi kan ni ye nanam no kra jibi na hoaye adane ye no me masisi aye brema wo mu do mo ko ye ni etua so kan ne nti sa nyoma nya emwa endo mu twaso na obi anfa nsa enye djuma wo asafi so awu ye djuma eye binyala nsa be ko wa kakra mo kan yo mama ya dasi bebre ni wafuto ya wodi etu emabunu nyame enhira wo paa ye na me se omo befa ede ato omo koto gem ya dasi mama Abigail boko die mama yo ma o she eniema ni ewudi sema ate pese ewo ekuro kaso se no ekuro kaso omo kaso wa to bi ni se ewudi kuro ewudi fuo kuro na che se ye de ewo ho itino edie ye futu anase edi asem na wo ka efa ensem a ahya se ate pese wo ekuro kaso edie na wo ka fa ho danse nisram wo ma fa ni ameka na mini abanaka omo se yesi nchinu nkanfo no ono na ebeye bibia wo oba ebia oba na onsu 20 years nenso oye ni niama ewo se wo awufo no unsoro na wo bisa ni se me ba ufahi eba ni se because wo ma aye nkwa o ma bremu yie ansa na o ma yie ba wo bisa na no ni se akwala no ya no ye se yesi bibia ba fraud esi bibi ukita usika kwa ofo so abonwala yayi sikeni na wo ofo so nti ni aka ni se ya boy hu bankra na subana ne nyami sro so ados yesu nyami na ne so boni nu ba ne doriye amem yempo ye hu nya ye yo mama me pa cho mi chawa no susu se die nti na ma eniema we nyina ahya se sorry wo ka so se ya libre Libre boni libre no because me nia wo no onu so be na wa because me di tutu wa me wo ba be ma me man phone me kuma no so e dia se me ni fia ya di friend na dan fufu no hu phone pe na wo kita touch bi enti omu nyina fo so se omu so on be de on be nya bi ba hu ni so no dia ni papa na man enti bi wo he ya libre so ka ho
This ana meka. Yo, okay, mama. Na din futu anase din na wo pese aban na de eye de bo a o man ka so se be ya wudi sem ye tutwa sem ya ekoso yi eto becha. Na mbambo na ye hia. Mbambo na omu be si bibi nko wa ha. Na omu di satana akonfo wo ha pa. Omu be ye bibi wa ha. Se boda bibi an e wo ha yi a. Dan sen kra ye hu bi. Omu atwem nti se nya bibi so a e bi omu be si police station ma ya esuro kakra nso bebe mu ama ebi mu ko di ewusa ombenya suro bi wo ho. Yo mama na ebi mu so ka se police for kra na ye di omu aba ka so ase ko mu bo krono ban no omu kwa so so nya hye ebi kwa so ka criminals for no akronfo no no mu di segment so se aban enka be ya ka ban You prefer say soldiers for mum brand instead of police? Say omu di omu wa no mu su. Omu di omu wa no mu su. Nti omu ba krim nti anu di isuro kakra beba yehu ama ebuo so beka ho. Wan say ye wo ebuo bi ani. Unhia oye bibi kra na utia na emfa no no be ye wan hwebo ananu mame po abeta de ntimpo. Nti omu ka ye ho a isuro kakra beba yehu emu ama ye. Media no na meka kakra because ka sabe brother bia manu akoyi bika. Oh mama wa no nyuka. Mama bika. Ya dase. Mama me pacho o sisi die na wo pese aban ye de eye eni efutu ben so na wodi ma mebu na base si no bia pe quick money no die efutu na wodi ma mebu no. Oni ami wo kan say Bible Christ in your bread once in Yami Opijani. Nani Opijani, Yami Brenas. And in Yamu, a bani say Oko Pejani, and I Yaminanga Brenas. It's young Brian once, and share Yawu for in Sano Muti, young yet to a part. Now young Brian once, your Brian once, I be a baby ye, and I assume Yamin, so I assume Yamin and Nucre dear and Yanucre and Kayahu. So we didn't cry, only young poor boss will be power probably them. But I won't do prayer. You never have one thing. And you say, Bama Wabre, into Yamika was a brown wassy. Brown wassy. And one America, no more cost schools were Yamis better down. Was of more years. Oh, yes, won't do be school yes and go and be nice of pet scampton. And see, brown wassy. Now, young wow, no more so that Yamin Shroud. Yo, for mutie futua mama Abigail ni mama ya edi ema mebunu no minimisa wa wo hwe me so no so be fa bi edi ahye okoto dwem ye kosoa na edi mechi na yenko tietie adofo anu ni futua mo nso ewode ma ene mebunu ni niema ekoso owo oman kasoa enko bebia adofo yeyina yeti ensema yenuanum de eka efa ekro kasoa ni se ne betimi ayede aso ano too much gh ye ne de ensem bi sei de ebrem wona me amede enensem betu ja me din de afia ensroma me cameraman so de Jamaica ba kope na me boss a oka me ho director ba kope ni din de obofo na afia sa na sa no se yemfre no da se ne ye be se hia makramo.